Exodus Timothy. Na Erade ka kyerɛ Moses sɛ, Kɔ Pharaoh nkyɛn kɔka kyerɛ no sɛ Erade sie ni, ma me man no nkɔnkɔsom me. Na sɛ wampene ama wankɔ a, hwɛ, mede mponkyerɛni bɛha w'asase nyinaa, na asuo no bɛdɔre mponkyerɛni menyamenya. Na wafoforo aba wo fie, ne wo dabikyiri, ne wo mpa so, ne wo nkoa afie, ne wo nkurɔfoɔ mu, ne w'afono mu, ne wo mmɔrenkuduru mu. Na wo ne wo manfoɔ ne wo nkoa nyinaa so na mponkyerɛni no bɛforo aba. Na Erade ka kyerɛ Moses sɛ, ka kyerɛ Aaron sɛ, fa wo poma no, na tene wo nsa nsubɔnten ne asuoso ne ntareɛ so, na ma mponkyerɛni mmra Misrim asase nyinaa so. Na Aaron tene ne nsa wɔ Misrim nsuo so, na mponkyerɛni ba bɛkata Misrim asase nyinaa so. Na akɔmfoɔ no de wɔn asuma nsɛm no yɛ ɔsaara ma mponkyerɛni foro ba Misrim asase so. Ɛna Pharaoh frɛ Mose ne Aaron kaa sɛ, Mompa Awurade kyɛw na onyi mponkyerɛni no mfiri me ne me man so, na mɛma ɔman no akɔbɔ afɔde ama Awurade. Na Mose ka kyerɛ Pharaoh sɛ, wara kyerɛ me da ko a enkosie na mempa kyɛw me ma wo ne wo nkoa ne wo man na onyi mponkyerɛni no mfiri wo ne wo fie so na wɔnka asuo no nkwara mu. Na ɔse, ɔkyena. Na ɔse, ɛnyɛ sɛ deɛ waka no, na wahunu sɛ biara ni hɔ a ɔte sɛ Awurade yɛn Nyankopɔn. Na mponkyerɛni no bɛfiri wo ne wo fie ne wo nkoa ne wo man so. Asuo no mu nkwara na ɔbɛka. Na Mose ne Aaron firi Pharaoh anim kɔe. Na Mose teɛ mfrɛ Awurade wɔ mponkyerɛni a ɔde aba Pharaoh soɔ no ho. Na Awurade yɛɛ sɛdeɛ Mose kae no, na mponkyerɛni no wuwui. Afie mu ne adi hɔ ne rem. Na wɔboaboa wɔn ano akuakuo, na asase no so bɔnee. Na Pharaoh hunu sɛ wanya ahotɔ no, ɔhyɛ n'akoma den, na wantie wɔn sɛdeɛ Awurade kae no. Na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ, ka kyerɛ Aaron sɛ, tene wo poma no bɔ asase so mfuturo, na ɛnane ntontom wɔ Misrim asase nyinaa so. Na wɔyɛ ɔsa. Na Aaron tenee ne nsa de poma no bɔ asase so mfuturo, na ɛdane ntontom wɔ nipa ne mmoa so. Na asase so mfuturo nyinaa dane ntontom Misrim asase nyinaa so. Na akɔmfoɔ no de wɔn asuma nsɛm yɔɔ saara sɛ wɔrema ntontom aba, nanso wɔantumi. Na ntontom no baa nipa ne mmoa so. Ɛna akɔmfoɔ no ka kyerɛ Pharaoh sɛ, Nyankopɔn sateɛ nie. Na Pharaoh akoma pirimi ara na wɔantie wɔn sɛdeɛ Awurade kae no. Na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ, tua anɔpahema kɔgyina Pharaoh anim. Hwɛ, ɔrefiri adi aba nsuo no ano. Na ka kyerɛ no sɛ Awurade sie nie, ma me man no nkɔ na wɔnkɔsom me. Na sɛ woremma me man no nkɔ a, hwɛ, mɛma anwansena ahodoɔ aba wo ne wo nkoa ne wo man ne wo fie so. Na anwansena no bɛyɛ Misrifoɔ afie mu ne asase a wɔte soɔ no so ama. Na mɛhyɛ Gosen asase a me man te soɔ no so da no, na anwansena no ama hɔ. Na wode ahunu sɛ me ne Awurade wɔ asase mfimfini. Na mede wɔgyeɛ bɛto me man ne wo man ntam. Ɔkyena na sɛnkyerɛnnie yi bɛba. Na Awurade yɛɛ saa. Na anwansena a wɔdɔɔso pii baa Pharaoh fie ne ne nkoa afie ne Misrim asase nyinaa so. Na anwansena no nti asase no so sɛee. Na Pharaoh frɛ Mose ne Aaron kaa sɛ, Monkɔ nkɔbɔ afɔdeɛ ma mo Nyankopɔn wɔ asase yi so. Na Mose se, ɛmfata sɛ wɔyɔ no saa, efisɛ Misrim akyiwadeɛ na yɛde bɛbɔ afɔdeɛ ama Awurade yɛn Nyankopɔn. Hwɛ, sɛ yɛde Misrim akyiwadeɛ bɔ afɔdeɛ wɔ wɔn anim a, wɔrensi yɛ aboɔ. Yɛbɛnante nansa kwan akɔsrɛ so, na yɛakɔbɔ afɔdeɛ ama Awurade yɛn Nyankopɔn sɛdeɛ waka akyerɛ yɛn no. Na Pharaoh kaa sɛ, Me deɛ, mɛma mo kwan na moakɔbɔ afɔdeɛ ama Awurade mo Nyankopɔn wɔ ɛserɛ so, na akyirikyiri nko na monkorɔ. Mompa kyɛw ma me. Na Mose se, hwɛ, merebɛfiri wo nkyɛn makɔpa Awurade kyɛw, na anwansa no afiri Pharaoh ne ne nkoa ne ne man so ɔkyena. Na nkontompɔnko na Pharaoh ntwa bio sɛ wɔremma ɔman no nkɔbɔ afɔdeɛ mma Awurade. Ɛna Mose firi Pharaoh anim kɔkɔpaa Awurade kyɛw. Na Awurade yɛɛ deɛ Mose kaeɛ no. Na oyii anwansena no firi Pharaoh ne ne nkoa ne ne man so. Anka biako mpo.
Na Pharaoh prim na koma saa bere nso na wama ɔman no ankɔ.